Deuteronomy ti adionunum. Se ohamba merima ntemu a womra seniye na womu waten na womu otreni ni bim na womu obonefo ofo na se obonefo no di hwe a otemufo no ma no nafom na wonhwe ne wonanim dodo a ese ne bone no maaduanan na wonka no entraso na wantraso anhwe no maapi ansene yei na wonua anane wani so ohohora ni nkata nantwi a oporo awua no se nuanom tena faako na womu baako wu na woni ba owufo no yire nkọ baabi nkọware hoho ni kunu nua nkọ ne ho nware no na onye ekunu nua ayede ma no na abakan a oba no bewo no wonfa ne nua a owu ya no din nto no na ne dram pepa amfri Israel na se obarima no mpese oware ne nua yire no a ene ne nua yire no nkokuru apono no mpanyimfo nchen koka se me kunu nua mpese oma ne nua din tena Israel mpese oya me ekunu nua ayede na ne kuro mpanimfo no mfrɛ no nkasa nkyerɛ no na se ogina hɔ ka se me mpese me ware no a ene ne nua yire no ntwimpire no mpanimfo no anim na onsane ne nampa boa na onhinam n'ani so ntasuo nka se saa na onya oberima ompese osiesie ne nua fie na wonfrɛ ne fie Israel mu se dia ne mpaboa asano no fie se merima reko obi ni nua na obaako yiri twipini se orebagye ne kunu afiri dia orehwe no no nsam na otre ne nsa so ne barima mu a ene atwa ne nsa ma wani hu no mobɔ nya abramo hodoɔ mienu kɛse ne ketwa wawufotuo mu nya efa ahodoɔ mienu kɛse ne ketwa wawufie nya abramo kwemu a etene nya efa eduro na etene na wona ware asase a Awurade Onyankopɔn de ma wo no so na Awurade Onyankopɔn achiwade ne wona woyo yenum nyinaa wona otwa nkontompo nyinaa kai de Amalek ye wo kwanso bra mu firi Misraim reba no sɛde obatoa wo ekwanso bra wato piti no abrɛ na wotwa wona aka wachire no nyinaa guye wo wachire na wansuro Onyankopɔn enti sɛ Awurade Onyankopɔn ma wo ohome firi watamfo a wotwa wo ho ahie nyinaa nsa asase Awurade Onyankopɔn de ma wo sɛ fatena so no so a pepa Amalek nka ye firi ɔsoro ase ma wo werɛ mfi